Yeah, I say hi. And I'm say hello. And I say in spiritual, you have a strong marriage on you. That is why your things have been sizing in your life, blocked by evil spirits. And I'm say, Daddy, please, it's true. How much can you afford right now so that I will give you a direction to do from you? And I'm say, please, Daddy, I can afford thousands. You say, okay. Listen, on your corner on TikTok, Oshe Dina, the abato suna, why no Apostle John Pra. Now tap Apostle John Pra. We never. Original wine in the page ankasankasa ye official. Apostle John Pra no, ne dia ne 581. And also any. So come on say Apostle John Pra, but on no followers ni so. Ɛyɛ mind games tie me ɔbɛredi waa hunu sɛ sɛbi woyɛ youth bia na wosi so a yɛwɔ teens bi wɔ abrabɔ mu a ɛbɔ blɔke enipa biara ɛnyɛ adeɛ bi a wopɛ biara na wo nsa bɛka. Dia ne Savannah Safo. Me kan fu TV. Ama obi bia Canada ha de no a na yɛhwɛ de gye ani. Ɛhɔ na abɛhu no ma papa, ɛne nsɛm papa, ɛne gyesɛm a ɛkɔ so. Abusiafo bibia akɔ ababiem ɛbɛgyew TV so sɛ ne daadaa no meka no sɛ sɛ ne ana wohwɛ me a na wa subscribe me channel ama me na de notification bell no atɔ some the next video bi atɔ na wo nsa atumi aka abusua ɛne day no mebo afu yɛ onkofo bi a sɛbi sɛ ɔmo de ɔmo nsa paa bɛyɛ adwuma no dabi ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo de ɔmo adwene ne ɔmo nyansa ne nkofo din a ɔmo bɛnya no ɔmo bɛgyina saa din no so na ɔmo de afro de nkofo na ɔmo a ɔmo yɛ saa deɛ wei no sɛbi ɔmo akyimi ɔmo yɛ nkwasiafoɔ ɔmo adwene sɛ wɔ sumi na so ɛkwan a ɔmo fa so ebu nkofo no nyansa bi anim odidi wadwene ho no ɔho sɛ wadwene ɔha na wagyina saa kwan no so de abu me say wanhwɛ yɛ mpokura na just normal akɔ bitumi frɛ wo frɛ baka na credit na yɛatwe onu watumi send wo sika wɔsema send wo sika bi o ma yɛ mistake send ma me wanhunu nyansa na wo send ma na wo sika wo fu so ni na ɛhɔ na yɛatwe wohunu nyansa kwan a mo fa so twi sika no sɛbi so mo ni mobile money fo no MTN fo no sɛ infa fo no mo na yɛ adwuma bɔ mo a odwen ho a wonti ase me ba me director ba ko me boni din abehu no ye moving director nkyɛn na me ba ye me ba mu twa yi sa no na certain girl bi a wo fie ho na opie ba na wo say island na mo mu bi stars no sabi omo ye akromfo na mu san say adai na o sha say oyi chat bi a kyerɛ me na oyi chat ne kyerɛ me no na elpa a wo twa sini a wo din a o respect no sabi ukɔ n'anim kura na enye asɛm ketewa sɛ wanto ne nsa kura mfrɛw na sɛ wonya ne nsa kwan ne didi a ɛyɛ nhyira ɛyɛ Apostle John Pra ne sɛ asɛm a wɔkafa no ho no na ani enyam sɛ papa enyɛ sa dabi ma me mfrɛ ne sisi a na mentie nti me frɛ papa na me na we teacher no sɛ enye first time a saa die no esi ekofo bebrebe efrɛ na ɔmo frɛ na ɔmo de the same adeɛ na ɔmo ka kyɛ ne sɛ nkofo bi ɛyɛ saa adeɛ no ɛsɛ oni akɔ no wɔ TikTok hɔ ohwɛ din na adeɛ bɛtɔ so na wayɛ no yɛ Apostle John Pra. Now tap Apostle John Pra. We never. We original Apostle John Pra. Original wine in the page ankasankasa ye official or use ni. To bo say bibia ho a che say Apostle John Pra enie. Then fake one so no. Hwe profile picture ni bibia. Say na tie. Aha. And a fake one so no enie. Apostle John Pra no ne dia ne 581. And also enie.
sɛ wokɔma ɔbɛhu sɛ apostle John Pra but ɔno no followers ni so a aha ɔno ɔsan follow nkɔfoɔ more then wokɔma videos egum nyinaa no yɛ apostle John Pra mo video nko a nti deɛ wɔka kyerɛw bia you believe it sɛ deɛ wɔka no ɛyɛ nokorɛ pastor wate aseɛ it is wohwɛ fake one yi na wohwɛ baako na wohu difference bia kyɛ sɛ wokɔ ne videos ni bia ɛna ɔde namba agu so no ɛbɛyɛ wo sɛ yɛ apostle John Pra baako bɛkɔ mu na nyɛ ɔno a na watɔ do aha na abaya meka na asɛm yɛ me nua abaya wodina me nkyɛn yɛnkɔ ne nkyɛn na ne ntwetwe nkɔmɔ na hwɛ kwan a wɔfa so a wɔde efrɔdo no agye ne sika ame odin di sɛ Actually, friend me Adepa. Dodo na nso friend me Genesis. oyɛ dɛn Me pese me rest ni mu kakra. Ba madwuma me ye pa aduane adwuma. ba me diet ya wɔ ne nkyɛn Me di na chin kakra se obetimi a kyerɛ me na me nso abɛyɛ nipa. That's it. mbese obi hu wo yɛ nti na mebusa wo saa nsɛm no nya ne bɔ ne kwan so deɛ woyi kyerɛ me no ɛnyɛ first time ankɔfoɔ e company saa adeɛ no the next time around person nkɔfoɔ hunu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so tie bi kɔ so a na obi ahwɛ ne yie because ɛyɛ strategies a ɔmo use ɔmo deɛ dɛ gye nkɔfoɔ esika number na send ma no no wayɛ page ne sɛ But why na Apostle John Pra? the followers ne sɛ The followers here 3.2k. uwura mu no enyoma bɛn na obɛhu no insha me sɛ wa confirm Yeah, me call ni page mu no. Apostle John Pra. Nneɛma nko a na egu hɔ, ne videos nko a na egu hɔ. Ne videos nko a na egu hɔ. Oh, different obia ono nko a videos na egu hɔ saa. so moment na ɔtaa post an sɛ na wodwene yɛ Hey, otai me wo asen say that day no na me ntimi nda. Nti me gyina so saa 24/7. Nti me wo hɔ na me hu sɛ obi abetwa me ha me kɔhwɛ yɛ Apostle John Pra na me say, "Hey, wow." Ɛna ma yɛ nhyira ne. Sɛ Apostle John Pra ti me aba me page mu. Aba betwa me ha, then na say na ma yɛ nhyira. So me a blessing ene. Saa na me dwene ye pa say me ene me a blessing say Apostle John Pra betwa me ha. It will try me high na me so me try ne high bi na me ye me so me try or yeah high no me mo read the answer but moment na nka ofro do no dey na wodwene fa papa no ho hu ne sɛ wobɛdwene sɛ ɔyɛ dɛ to me ni dear na me nte me ho ase kra enti na me pe adehunu fo no so wa animu kyai me ne nyansa wa animu kyai me na mebusa ne sɛ ade a ɛkɔ so yi ɛyɛ no kra anasa obi fraud me if say na me nte me ho ase sɛ adan John Pra pa na beti busa me demand bibi na me woden na John Pra ono owo sia na ɛwɔ so oboa me no ono be busa me bibi but yes but ekwan ofa so no wadwumo ha obesende because odi asase na ready me de beto nkyɛn nti wo ready na no ɔmso betie what you say nti ready oboma wo say na oso to aso yeah also say hi and I'm say hello and also in spiritual you have a strong marriage on you. That is why your things have been sizing in your life. See, man kashe. And also travel for say you are a great person in life, but you have weak in prayers. Because of that, all your opportunities and financial doors have been blocked by evil spirits. And I'm saying, Daddy, please, it's true. the kind of say anokre Yeah, I say me had the cost from my life mo. Na me wo na Apostle John Pra ba be say me down kongo ya. mind games tie me obe ready wa hunu say sabi wo ye youth bia na osi so a ye wo things bi abrabo mu a ebo block enipa biara enya de bia wo pe bia na wo nsa beka enti o twa sa de ne ba wa me ka say relationship kra bi obi ma me ka ne sa ana say
adeɛ bi a wotwɛn ɛma nti wadwene bɛtɛni asi sɛ yo ɛna asɛm na wɔka no ɛyɛ ne kora ɔboa ɛyɛ adwene mu odidi wadwene ho nti wonya confirm ya na sɛ wɔwie o nti ɛhɔ na wotwɛ wa no sɛ And I'm saying, Daddy, please, it's true. okay I'm suffering. wɔwie o sɛ wɔnya adi atum ɛna wahyɛ nkɔm na bam di a ɛna afi na wɔde wadwene no ebi di agorɔ nti mbɛ sɛ mehwɛ deɛ ɔsa kaka ho wɔde sɛ And I say, okay, beloved, I don't know you in a person, but God knows you. God minister a revelation to me when I was on your profile to see things around you. But I saw blessing this year. I saw favor from God, but spiritually attack holding onto them. In prayers, I saw a spirit monitoring and plotting delaying in your destiny with an evil mirror and motivate to destroy your future. But as I speak to you now, mɛ ho sɛ wɔayi ne susa baa deɛ to bo ase mɛ ho sɛ wɔayi ne susa mɛnyɛ ne kɛsɛ wodeɛ kan ne saa confirm me akyinneɛ nti na mbɛ sɛ nkɔfoɔ mu na mekyɛ adeɛ bi kyerɛ wɔn wɔduru he fa but as I speak to you now, her time is up. I want you to sow a seed. Aha na asɛm no wɔ no. wɔdeɛ kan Aha na ɔsɛ aseɛ no. I want you to sow a seed of a favor and glory to Amino Fatherless Children's Home Care. Before the end of 2 days, when I guide you through with prayers, because He wants to manifest His blessings in your destiny, and you in only you believe in Him. And do as I command you, and after you have done it, you will embark on 3 days fasting and prayers. Or some mommy fasting and prayers. So me baa deɛ kan bɛkyerɛ adeɛ bi mind games na mɛkyerɛ adeɛ wodeɛ okay. Fasting and prayer starting from 6 a.m. to 11 p.m. Samira Fatherless Children's Home account. And also adding account in it so member number nana. mɛmbɔ wodeɛ kɔ For we know it is not by mind. bɔ number no na ɔmo mfrɛ no ɔmo sɛ ɔyɛ azaa ɛyɛ saa deɛ na wɔdi bɔ number no sisi yɛ ne ma pa number no bɔ Okay. 053 604 7210. sɛ si so biem 053 604 7210. okay Might not by my power, but by the Spirit sent the Lord of hosts. And all the quotations are so man. okay nti no owie no sɛe na wobɔ maa no Nti wo wie ye no de na ekyere ma adwene ya ade ba akɔpɛ ɔsɛn ɔyɛ ewrani bi a meka sɛ okay no ɛna ɔkyerɛ ma me sɛ okay. Nti afei me send bibi akɔ bie ma no sense na ma delete minim sɛ bia me network no so ahomakyere me pie ba abɔnten sɛ na bia me dem network na ateko nti me pie ba abɔnten ba me pie ba abɔnten still am send kɔ ana no sense and I'm why? It's about 2 days in almost a min send this cano. And I'm all 4:23 p.m. Yan who's was a bit chummy high and was I said chatting us. nti no mepɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛ no ready sisi a ne de nkɔmɔ a wɔne di yɛ na tie end no esi yɛ a me bɛn ma me frɛ papa ma ne ka sɛ ɛyɛ ntwerɛ ready hɔ kyerɛ ɔmo na bia me de papa nso ano kasa ne twa to no ɔmo tie Okay. Me for 23 p.m. and I say bye and I say hi and I'm say hello daddy. No me chairman say good evening. And I say how are you doing today in Christ my daughter? And
And was added for a saban or say any amount from your heart to the children now, so that I will show you what to do next. And I'm say, please, I'm well, please you. And I say, same here, my daughter. Tihana Obekansem says, so how much can you afford right now, so that I will give you a direction to do from you to gain back your destiny in Jesus' name. And I'm a trainer, say, Papa. I'm say, please, Daddy, I can afford thousands. I say, okay. And I say, okay. This is the orphanage home account number. So what the account number not so I'm say me fan send 1,000 cedis so send it now and get back to me, so that I will show you next what to do. And I'm say, okay. See, on Sunday, me can say, me can okay, no matter me phone around this slow kakra. Enti, ansa na message no beba no, e check kakra delay kakra ansa na manya message no. Ba me wasa send foforo aba, ba me hu ye, me hu se message we twa high. Ebusa me say still I scanning by. Ba emba page ho. Okay. Enti abusia yadwuma na ye no, sebi metiwe no. Enye se obi ka asem bia che me sebi na mikogu obi anim ase. Anase mekoka asem bia emfata emfa no papa no. Sebi yadwuma de ye die no kwa wona mabotiri be hu se simasi no okwe no. Enye easy. Edinya edene. Ansa no bi be bre no ho abenya ne din. Ai din ya papa no. Enye easy. Sebi bone kra na enye easy. Enti no wohwe yes our papa gina game nim meka no say acting. Na wasan ye sofo, or ye apostle ka ho. Na wagina mu abedu this standard. Na will be the one day ebe send in aya na eya. Enti wo ka kire me no. Na am say no. Ma me pen na ma na me friend. Sebi me ne papa no enkasa ada. Enti na me first time me ne papa no be di nkomo. Na me friend no. I was say me na we tika kra bi kire no. Na me tie na mu kasa. Eni ga me friend no. Na me ka say me ka sem bi ba ma ampe. Na tie am so ma me friend no. Na me na we ti ni ye enche no wonte ase. Enti na me friend no. We ni asem a okan ye e kire me. Na me wi a me kire message ni no hu say we fraud. We ni asem a okan ye. Okay, iti abusia wo amunim apostle John Prayer abo so no na kasa no. Wose me pa cho nya me a me da se. Owie no me sa frem ye di nkomo ba se ya na me here free ne ho. Na ma me chemu kirewo. Children's home na wose won fasika ne nko no. Se wadwum o hakakra bia baka se oh. Enipa bia se wo situation bia mu na akọ ahoyehia mu a. Se wo so seed a ema children's home na se wo toto ade kon wan nke ye nsira keye no ano no. Na busa ho se adentira wan kan che ne se onko ne ba bia ben bia na nko onye onko ye saade ne mmom waka che ne se wodi number man se sa number ni mmom ene won send se sika ni nsi e che se o ye fraud sa number no de man yo no an person number we ready sa ne sa din no enti moment a wo be send sika na sisu bia be ko no ho direct sa children every secret sa children home na was send sika na sisu no oboa e ono no ho de be direct a fraud a waste a wudi di nkofo adwene ho enipa bi obekọ ni page bi na nipa na de o ye bia wo kwan obefa so edi abu fine enkomse no o share won wanya agye to say ne kure one wanyaw enti for you to send send usika ama no easy enti abusia san komo we di na ekoso no wanya first time ekoso pa na mo amoye saade no munsua nyansa na munja jimi no sabi wote obabi ina wo de wo se wadwene ina abedi dia baji nkofo sika e nkofo bebe mo street a ebebre na bodam obi enti ase wo bu okwan mu sabi wo mani sika kwa na wan kasa na mo sika no nya effect because of say woni akonwadi boni bi anyame twa leka eye sa kwa wesu a mama enne ye huni papa obetuma fe wo hia mmoa
nanso enam se nipa bɔneɛfoɔ ne fraud nti obi frame say no ka say Jude I need this I'm so a fraud enu de ani enti no wa mo hyɛ nkwanti mfi na mo hyɛ baabi a mo de mo so mo mpabrɛ na mo de mo adwen na sebi enipa eyusu idi pesika no nkɔfoɔ ida anadwo mutumi da so mo dwene ɛkɔm fa so akɔ adwuma na adwuma mbɛyɛ anya sika no baabi mbɛfa enye easy mo de sebi mo hyɛ dan mu na mo de mo dwumadie ni sɛ mo fa fo na mo pɛ new method a ebebu obi agye ne sika na nka mo bu obi kura na yankasa ye hu ama mi o wo hwɛ di profile no sebi wo so ya oba akɔ nti no ɛyɛ wo se mawie anya 1000 bi na se 200 bi emenya free no ho ana se 100 bi emenya free no ho nti se week no obobo no wo sika sɛ mo yɛ nkwasiafo papa seriously mo agibi papa mo nja agibi na mo nsua nyansa na mo hunu kwan a because ɛyɛ curse sɛ woni ma ɛyɛ curse ma wo kama ɛyɛ real ebia wo de ne mba so beji wo sika o wade hia bi yare gbɔbɔ wade bi a woni wo so pa na kade wo gine sɛ won sa bɛka no sɛ be kubi wo ba bi yare bi awuwo bi a wo dwene ho ntia se ɛyɛ wo bɔne na wo di ni beginning no adi nya ho tam na yɛ ka kyɛ wa wantie no ɛsunsunso no wonda sorry bo so ba wo ne kama sɛ akɔna to sei akɔna sei na ahye wakoma kama no ɛhye wo no so yɛ oni akɔna de na wo gine sɛ de se no sa bia na wo so ɛbɛhyew enti munja jimi no na munja nkwase asɛm no na gya wo nyansa adwene kɛse na yɛsɛ wo de so de babu obi na de wadwene ne ho sika ni na jimi munja jimi no na hu kwan abafa so apesika asɛm akora no ɔhema ka bi chom na me fam krosi yeah they meet me aka kyerɛ obi a ɔwɔ saa media yi so ne sɛ Mr. Osa who encounter sa mimi die yi bi TikTok wo okay who encounter sa TikTok wo mimi die yi bi dia Mr. Me sanka ma musa na me de share me ho anka bi a kakra na mi medi no metie me pay me school fees kra me nyan banka e bi kakra na me manya kakra na anka bi a me de kwati so no ka me be send ama no na anka e bi metena sie su nti me sra mo mama ni nda ho na yese obia pekwan a ofa so obeyusu na adwena me ne umienu ye ho bekwa akodim e bia me de ne de menya metire didim na wo nso ti me so me nua sa wo ye be ma sa wo ye oba wo nso a wo de me papa yes no na papa no da makoma so pa enti me hu so oba me page mu a mani je ye no oda makoma so so o ati movie kra na me fa the personal so o be deliverance kra me fa the personal enti o me nya sa encounter e bia na wo de we nya sa adwen ni bi amusa wo bi na akoye enti me so mama ni nda ho TikTok ho no na TikTok ho ne de wo di ntima asem ebeto no ompe me da wase me aduane adepa na wo pa aduane bia nso a adepa e wo ho munsia me mutimu mu hu bra Juda odemo beba ope sti wa hye fridge mu ope nkwan ya hye fridge mu ope we fa so ope bia ma na ye o we aduane ama wo ope obi any event bia ope bia ohu me adepa me ya ama kama ama wani age me da mu ni na amase o number na to mbe ha obi hia wa o frame me direct o enti na me di kaka say sa wo pɛ me sa me di aduane ma wo e de kɔ hye fridge mu wo pɛ sɛ event bi sɛ bia wo ye birthday party bi wo pɛ aduane wo pɛ bibia frɛ me wo ho me nua bɛ me ya odo bɛba na aduane na me ya ma no ure mfida nti na abusia ebe wo mu ya abra emu ede ne sabi ebia me obi ebia wa wo hwe mu obi but de wo nchen no so enye sa bi ene wo te mese obi biara sɛ aya na ya ahweye kakra because ekwan obi befa so agye wo a wo hwe me ho sika ne de easy man no adwene we no e dan kofo trim ebi de yeso papa obe ready wa hu sɛ wo sɛ ni pasu we no ade we na wo pɛ nti a wo sɛ papa no pɛ na asɛm to ready wa hu sɛ wo pɛ na asɛm ho na me be fa amenya wo nye obi akwa wo omo ready nipa no sɛ no sɛ nipa we ni sɛ na me de fa amenya no nti abusia ya na wo ho nso a sɛ bi mobile money fo yi ohu obi no de ne sɛ guliti na obi ayi obi sika ekwan afa so kɔ sɛ o won sɛ this is come away na ɔno so asɛndi o na sika kɛse a meka sɛ yɛde asoma no bu ɔno so a wɔ sɛ o otumi sɛndi sika wɔ sɛ ma sɛndi sika sɛ ne mame
masa wonim now try say wo send ni sika back a won be ba ho na osika wo account ni na akọ just call practice say obi to me frɛ say wonya peke ya na credit no bi bia na ahye oh e ways a nkofo na hunu nyansa kwan bi a awon se fa so eyi nkofo ye yi tu adwuma ye wo ha obi to me send wade bi na opekwan a wo de wo ayi no ibewuram so wonya de wayi ni nya wura page ni mu pɛ eno no ho password ho bibia won be ba ho no wagye o second sign in o first sign in obehunu o password du bibia beti asa abaye ne dia enti e ways ankofo e plan ni o mo hyedem o mo 24/7 o mo nda o mo pɛ kwan ba fa so wa wo gina ho na na se wa wadwuma ya we no fa so no wade ayi ho sika na do se guti no ka se menu me ho ti e so se aya no wa ye ahweye kakra abusia aha e duty me be ko so bia ye we ma bia na me tra se na me ye ho analysis ana se problem say the city bia se wasa me ko ha me ko na me de news le akobia e de abremo se interview so aye moving de akobia no me ben ho ma mu hu de e ko supporting na me de bremo e nanom be kan me se kan ne se bi bia wo hwe me awo bia no so woni je ho so be se woni me adwuma frɛ me e kwa be so na betumi ma ye adwuma e bi te say news bi si ba bia na for now me free Accra aba Asante region Accra me ko ho nkofo ho but sa wo Accra bia wo bia se wo sirem country bi a wo so bia no de an be ne say asemi e be si bia problem bi koso wako media school ko media school metra wo kwan abafa so I will pay you o content na wo send me no sa content no e ho sika bia no me no wo be share said the city me ka se metua wo ka man say ya mabu no me ka se me ma 1 city 2 city ya mabu but ade bi e be si biara wo man tem ya betuma kɔ no makɔtwetwe nkomo na wo de asɛne ama me na ma chechire ma kyerɛ ma hwefo no ma hu de ekoso because asɛmi wo e be si sisi ya no na meduru hɔ na day abeto so me mpene sa e pesa asɛmi e be si biara no sa moment na minya sa asɛm no enti ba bia wo biara no de si ya no you just take your phone phone wo gidi say any efe you just record ade bia be hu bia recording and no wa send ya voice any nka na ne me nkasa na mu say juma say na wo ni me di wetu na ye wadwuma bia wo penso abetumi ne ma ye adwuma official ebeboa wo minim de meka wo de frɛ me ne di nkom number na eguso afrɛ me a obenya me ope ohima yin so number so a wo de frɛ me be de be ma wo na aduane na wo ka no o ye bia wo tumi aboa wo didin attitude safo be be sia peace. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more updates.